Abroso family. What to say? My name say Jesus Christ adomo ho ye. Mesra video ami me ye de akle ade bi. Na mo a mo frɛ na moti megya frɛ mesra mo. Video ami me ye de akle ade bi. Na mo a mo frɛ no mesra mo megya me frɛ. Video ami me ye de akle ade bi. Na mo a mo frɛ no moti mi egya frɛ mesra mo. Video ami me ye de akle ade. Mesra mo video ami me ye de akle ade bi. Na mo a mo frɛ no mesra mo egya me frɛ. Me di Nyankopɔn di mo srɛ mo. Video ami me ye de akle ade bi. Na mo a mo frɛ no mesra mo egya me frɛ. Ene say mesra mo bloggers are more friend me interview any radio station any TV station are more friend afa Prophet Stephen Adum Chedua say we angel na the angel did the Afros Nolo Faris say hwan no mesremo enya me na me ya no ama no mesremo me ne me bra panyi no yente bone ye nyina ye wo Kenya ase yente bone yentem wo asomdue mesremo ye ti asomdue pa ti nyame na meyi ne question no ama no ti mesremo mo a mo frɛ me say wo so ye angel no enyame na meyi ne angel no ano ama no because me ankasa me babonten ebeka say nyame angels bia beyi wo mu hodi a kyerɛ me na Nyankopɔn angels na beyi wo mu hodi kyerɛ me no o ma bodin bi a kyerɛ me eye o mu din say ye frɛ wo mo me refugee nimu kafui ene ayentem frem nimu kafui ni ayentem frem ete mesremo saa edina me bebo ye no later Ghana fo no bebre ka so monte saa edini da ema angels ne sa be yi wo mu ho adi kire me se edina o mu bo kire me no enye no na mabebo eti mababo ntia be yi me ho ano be pa Ghana fo chew dadaada ma be pa Ghana fo chew dadaada se mesrem mo mfa nche me na se edina angels no ebeda o mu ho adi kire me na o mu bo kire me enye no na mabebo wrong name eti se edina nkasa no so o mu bebo kire me no eno minti me mebo nso nkire wo me di Nyankopɔn din sra ho me di Jesus Christ of Nazareth din sra ho me pe heaven akọ adwuma na me ba be se me be ye no Yesu Kristo adwuma na me ba se me be ye no me botaye Daniel chapter 12 verse 1 and 2 and 3 wo se no be dani nipa bebre akoma afiri bone ho akɔten ne ho no na nso wa be kyerɛ da apem ti me sra ho me pe heaven akọ se me twe nipa akọ heaven enye bonsam gem eti me sra mo we ye last warning na me de fa me page so because me hu ni say from 31st December watch night ya me bra panyini Stephen Adum Chedua ebeka say wo ye angel no and na mo start ya frɛ me a bepem ne because of say angel obi ni mababo ntia beka say Jesus Christ of Nazareth amame abofu juma adoma chede menya angelic gift because of say ma be declare me ho say menya abofu adoma chede kane no na me wo ayaresa adoma chede ye healing gift kanena na me wo prophetic prophet for adoma chede kanena me wo teacher for adoma chede for teaching gift na me wo preaching for adoma chede for preaching gift me wadum bebre adoma chede Onyankopɔn ne ba Jesus Christ dia cheme ena masa benya abɔfoɔ nso so adoma chede a said the abɔfoɔ si yo madwuma ma benya sa gift ni bi na no nkyerɛ sɛ me se me ye angel ataban tuatua machi sunsun masem me nka sɛ me ye angel ataban tuatua machi mesrew mese mabenya abɔfoɔ adoma kyɛdeɛ a meyɛ abɔfoɔ adwuma ni bi sɛ ne menya prophet fo adoma kyɛdeɛ no te mesrew te mase te sɛ meka sɛ meyɛ angel a kyerɛ sɛ menya angelic gift ni bi menya abɔfoɔ adoma kyɛdeɛ ni bi ɛno nti na ma asɔle ma ne frɛ me angel no because menya adom ni bi deɛ nti a yɛfrɛ me prophet no sɛ menya prophet fo adom ni bi deɛ nti a yɛfrɛ me teacher na pastor no menya teaching gift ni bi nti sɛ prophet Adum Chedua abeka say wo ye angel a mesrew monko busa wo no a metemwase se mu busa me ankasa ebi mo frɛ me busa me say
me na me declare me ho Ghana ha say me ye angel nti say adum chedu ase ono so ye angel a me nkyere ase enya me na me kyere prophet adum chedu ya question no answer no ama no we me bra panyi me ni nyina wo Kumasi Kenya ase wo fi ono ne junction so ana oba me junction so me ni problem bia anope wo hwe manimu a me de kwa asole ne Tuesday ne Benada me de kwa asole chese mani abre eti bloggers am frɛ me ne presenters ni journalists am radio ni TV station a mo frɛ frɛ ma even Enra Monday mienu betena mi fie kwanya no we see me free radio ha radio station for mienu am betena ho Enra me ma me security ne pamomo na numere nso me ko airport wa TV station for bi so mu hia me wo airport kwan ne so no me pese me bom din mo a mo frɛfrɛ me so wo me phone so we nya mo last warning me pese me bo bi adin me na me bra panyini prophet adum chedu yente bone ye wo peace ya me ni mienu yente bone kra me sremo yente bone me ne wo asomdue onka me ho asem bone me so me nka ne ho asem bone ommo mi din bone me so me mo ni din bone obi ya ye na dwuma se mi wo bebre chen na erade na de ama no me so mo bebre chen na erade na de ama me ye nyina no botae ba akopɛ na esi anu se ye bɛkɔ heaven te me serew se eka enhyira erade hia nipa wa asase so a wanya ne de me so manya me de obi ani mere ne yonko de me unnim me se wunnim yanka be so me ne mere obi ade me de ne se menya bi ne madi na ma hwɛ me yere ne me ma ne me workers na menya bi enso aboa madofo na mesu a kire me nyankopɔ ne me papa Jesus e ɔmoa ma asɔle ma ɛyɛ abolo sofo asa te mesrewo mesremo me kwa asɔle eti me mashada na me ye video we e dey fa me personal page so na mo tata me nyina no mo nsa aka we ye me personal page Bishop Obini ministry na mo nsa tu me aka wo hwɛ manimu a so wo hwɛ manim sisi a me dey kwa asɔle du se ne mabɔ mpa ya ma de ache me nai papa eti mo bia me tata me after video me ye say wa wo hwe me no wo de wa wo hwe me ne share wa wo hwe me ne share ma obi anya bi mesrew share ma obi anya bi mesrew share ma obi anya bi after video we ye share wie no obi anya bi menim so obi opɛ ma asem bia be share obi opɛ ma asem bia be share wo ba ma so le ma so kwa be share after video we wow be frame ya we radio station ni TV station ni bloggers be frame so person me interview efa Afro Nolo Falles angel eye adum chedua se wo ye angel no na ni angel din de Afro Nolo Falles as wan no wo be frame e wo ho no me be ye video eye Facebook live e bi kwa kwatena Miami TV so OBTV abo din plane aka cho se wo na me de ma mo no mante me sremo me se me ne me bra panyini ye nte bone omo mi din bone me so mi moni din bone me ntesi obodin obinim Daniel obinim Bishop obinim Kodwo obinim Kodwo nyansani me ntesi obo mi din bone da me so mi moni din step na dum chedu anka ne ho asem bone da ye nyina ye wo Kenya ase me so ono no fi ni junction so no ba me junction so ye nte bone ye mienu ye ku me ye Kodwo ono so ye Kodwo me ye Kodwo me ye Kodwo obinim ono so ye Kodwo adom ye mienu nyina no ye nyina ye Kodwo for ye mpa ye ho asem ye ni so na ehye ba ye mpa ye ho asem te me srewo mama me fa confusion to me na me bra panyin ntem me di nyame din sremo ono abeba be yi ne question na no ono aba be yi ano to we ye last message a me de ni kwa se ka me ye na no pay but no pay so me da sole ye no me hu 030 hwan and 0542 dia me frɛ back ya we se me radio station me frɛ back ya we se me radio station let's say ba ko de landline na afre na ba ko so de MTN na afre adaya ye pese ebusa ofa adum chedua Afro Nolo Falles no angel no ho because na we declare say we angel and na no pay so mo say be frɛ ebusa me mo de ntokwa Ghana for mo pese mo seteto asofo ntem no mo nwie mamo me frɛ me ebusa me ho asɛ mo nko frɛ wono a me di nyame din srɛ mo me kwa asole me di pamcho me di besia me da mase erade nhyira mo na ye ntafrem ani mu kafri no onye bofo maka kem se wonye angel the offer me no nyai okay me am sound engineer na frɛ me se o twem okay me srɛ mo
eti ayenta frem ene ni mokafri omonye angels nyame bofo bia ni asase so nyame bofo bia ni soro a ye fa ni mokafri ni ayenta frem nyankopon bofo bia ni ho tie nie nyankopon angel bia ni osoro ni asase so a ye fa ni mokafri ni ayenta frem me se angels no mbeda mo ho adi kire me no mo bo mu din kire me no so be kaya me se bere bi mi wo ho ene nyame bofo angels bi beda mo ho adi kire me se ye frɛ no ba ko se ye frɛ no ni mokafri ba ko se ye frɛ na ayenta frem ana me bebo ye Ghana for so mun TV da even me nua no ma so be break up bo me di matem any 1 week ena sa angels mienu no mbeda mo ho adi kire me no esa be ka kire me se edi no mo bo kire me nya no na mabɔ no se ni mokafri ni ayenta frem no mantin ye ena msin na fault ni free me eti mumu ni ye nchem no mo bo odin ni ye kire me na ye se me na my mistake eti mababe patch all that mababe patch all twice some se mo fa nchem ye o na ye ni nyame bofo bia wo Ghana ni wiase ene osoro ho ayefa ni mokafri ni ayenta frem ti mistake ni free me medical me ho wa asole dem eye aboro so asole se asole me nyina mfa ncheme ene Ghana fo nyina mfa ncheme se ye ni angel bialo wa asase so ne wo soro ha ye fra ni mokafri ni ayenta frem ye ni angel biasa eti me na mistake ni free me eti angels mienu no ma sa bedom ho adi a kire me abo mo re name no abodi ni ye me si say di ni so nya dia me den mebo Pastor Ray what ma say o papa say what ma say that bit was pa to us your secret enya dia mebo eti me sraw enya dia mebo kofo bebre na wo Ghana ha omudin de bi a we fa ni Raymond yaw Raymond e bi a we fa ni yaw Raymond but okwa abrochire betima di obi pipes aye adwuma aye fa nipa no bia ya wusu but onko ka no kra ni nkire broni ni say me wo Ghana na ye fa me di pa ya Raymond but me ba abrochire no me di obi pipa na ye adwuma ye fa ni ya wusu broni ni be che no te mesraw my mistake ma pa cho ye ni angel biala wa asase so nyame bofo bia ni osoro ni asase so a ye fa ni mokafo ni ayenta frem e mistake na me boy e di na nkasa no ma correct me my Bible ntia be pacho we ne time eti mo bia mo ne ba bia enka ne ba bia say obi nim say ye wo angel bi wa asase so aye fe no ni mokafo ni ayenta frem me say ente sa na renim no me bebo ni ya kire o me bodi ni ya kire me na so di ne me mo ti mo fa nche me pam cho why nti adum chedu ya afro no no fales mo nko bu so no na munya me anya sa me say wow be sa afre me bi o ye blogger presenter radio station ni TV station no wo frɛ me a me busa wo radio ni di ni TV ni di a me sa abɛbɔ wo din sɛ em sɛ mo aso no ante na mo de confusion am person de to aso fo ntem a me de bɛba mo so awurade nhyira mo me da mase mo bye bye okay